menu an Ghana for. Yidika madam wase ene mo mpai bo abobo mama esane atu mi mahu se me wadofo me da Ghana nyina ase mate se menya accident no kweturu enye accident ketu eye accident ye eyo wu ankasa ka ni bom ebo me kan etwe me beye almost 30 minutes asana kan atikoteni ejana metubi de create and not more than 5 minutes ne ko nyina yama edom main road de ko Accra and I say Accra-Kumasi wo track on kakra bia nyamiadom if hospital nebe no Kumasi hospital sane fra doctor checking bibia hwe ka no hwe me no agro unyankopo ekesi oni bia nkame no obi kura nso timenche o car no obi nso left also nyamiadom bibia nkame wo son na me gina ha timeda madofo nyina ase eti se ne mu se me gina ha na se da na me magana fo nyina eni mpaabo kese amoboma me a abribira nyame ekura me US I just love you nyame ayi mafu nyame ayi fo me da mu nyina ase mama bibia ha mo bibia nyame se me kan ye na bibia nyame me wa hodren me kan no na asai ne mpanifo nso se ehina no a ediko nsu ne bo a na asai ne se nipadua nti ase bia ne hu se bibia ni me yoke eti do kura nim me mpani me kwa de nka me ba abaye be show but me mpanifo ne makasa se me na me rest na de tom ne enyame na yi me afim eti eye enafie de enya de a renus no ebetimi abaso se baso kura mpa ne be repeat bi no mbe yi amam de sa anya repeat di a ene na me anka se nya de betimi a renus ne e mo be bia next week nyameboa adofo me da mo ase wo ha adwadwen mpa emanipa odwadwen mpa manipa wonso about I love you father this me do ase obi mpe me do ase roger me da atakoti me do ase boama ena eron mu nyina se de mu si premu a mo rashi baba bia me wono mani agi keke me da mo ase bebre de me kan se ene renis yenya ebe next week nyamboa de course bia memo me da mo ase nyame nkam me sign off. I end the program here. My name is Akwasi Boadi Akrobeto, aka who knows tomorrow. Until then, come you, bye bye.